ASA TV. And any Namiasam Abraham Waha and then Alope. Now Alope, Yadi Ekwaje and Alope, ASA TV. ASA TV, Yahu Tomha. Yale Betting Namiasam. Nafei, Yabuao, Ama Osa Aka Yesu Christo. Kaisa. Onipa biara awasasi so no esa osa eka Yesu na de Yesu aya wura ala opraje nkwa emre eni ho amanipa da sani awasasi so asasi ye twabako enti bo ho moni se nipa osuma awasasi so ye ja osuma awasasi so no obeye ho ejuma na mripo osafrewa now what me akosiano awa tu eti amapei esemreno ASA TV awo bontem you are live look on Facebook you are live ASA TV awo bontem taking the glory to Christ eti ye channel ye fe ya madam ye sister ye bibia Eya madam get through. I will do. I'm a do and I'm a pay. Missy me time. What a miss. Maso me bo. Missy me Ramini. Jesus, mercy me die, wobbles and soon, yeah, mercy me die, wobbles and soon, media man to me, mercy, Jesus, but now, mercy me die, what was and so, yes, it's sweet, me so, every soul, my woman too, mercy me die, what was but now, mercy me die, Robert so, media mercy me die, Robert so, yeah, mato me bo, na mercy na many, Jesus, but now, yes, it's true. Yes, Show me
and the princess who Praise the Lord. At the end, you bet you in some came here. Not you, not here. I want to say, about say, you bring here Yamiasama, America Yamiasama. Now, what to become other five years to sell and Okatimba. Your friend, Elder Michael Asante. Now, all the Yamiasam up here. And all about Jesus. And all about Jesus. And I be emotional. Yes, sir. When you are my baby, ASA TV, you turn live. ASA TV, you turn live. Dear friend, Elder Michael Asante. Now, what the Yamiasam up here. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Baby Bia, oh Bia. But we some can see it from our champion, young coupon. Baby Bia, oh, our shame. Your dark young coupon acid. And then they are about the Pierre Hanon life. You have a Pierre life. Our a year LAPAZ, the station. Asante before. You know, check young coupon asem. Hallelujah. But that brought empire kakra. Baby, I will be a so trusty. Or brought here brought empire. Or so hidden young coupon. Israel young coupon and no. Amen. When you carry the ampon young coupon. Jesus. Or for war young coupon. Yes. When I walk on for a war, I'm a war and to me and wow, I'm from. Yes. And that day when you and a Honam when you and another day Honam, I will Asia. The vampires of my Hong Kong, I take dominion, control. I'm that day watching a cry at Yamo. Yes. So let's say, and I'm a Papa Jesus Christ of Demo. Amen. Amen. The blood be our bones, some cassia, if I said Trodium Pong, Yanko Pong, and when Yam Bonsam. Yami Enshamo, hallelujah. Amen. LAPAZ for Yami Enshamo Pan. Hallelujah. Amen. Yen Chakra. And that day, ya someone, that the air premono, ya 20 days, and you're free. And you're Matthew and woman, as I'm proud to send you Matthew a Troy. Tinson, and Tichemo, a Juno and 9, and you call a Juno in Son. Matthew chapter 7, verse 24 to 27. Yabama, Madam, I will see. I can kind at your mind. Amen. You want to make kind my dear woman. It's in song and Jim, a dinner, pussy, a duno, and so on. 80 Obiara, or Timmy Semi, and Obiara, or Timmy Semi, na Oyano. Medinu betu obadwimma or two number of butain sono. Medinu abetu obadwimma or two nedai. Ana otu nedai. Otu naban. Otu naban. Ewo obutan so. Awo obutan no so. Hallelujah. Amen. Na ensu kese toy. Na ensu kese atoy. Na ensu yiri. Na ensu eyiri. Na emframa boy. Na emframa boy. Na ebobo ebanu. Na eba ebo oban no. Na anhwe ase. Na eban no anhwe ase. Hallelujah. Amen. If we say, Oto ase obotan so. Oto
Obutai no eso hallelujah. Amen. 26 no na obiara a ɔte mi nsɛm yi na obiara a ɔte mi nsɛm yi na wanyɛ no wɔde no bɛto ɔbakwasia a ɔto n'aban ɛwia so no ho. ɔde saa onipa no ɛbɛto ɔbakwasia a ɔto n'aban ɛwɔ anwea no so. Na nsu kɛse tɔe. Na nsu kɛse atɔe. Na nsu yiri. Na nsu ayiriɛ. Na mframa bɔe. Na mframa apɔe. Na ɛbɛbɔ ɔban no. Na ɛbɛbɔ ɔban no. Na ɛhye ase. Na ɛhye ase. Na nanse hye no hye ne so. Na aban no ankasa ɛsɛ ɛhye ne so. Amen. Yɛsi sɛ nyame nhyira wo paa. Amen. Yɛ maame mo nyame nhyira mo. Sɛ ne dɛm ayɛ aso. Sɛ mo tie Nyankopɔn asɛm. Brother, nyame nhyira wo. The Bible ma ho sɛ wɔn nso ɔbɔ adwuma. Ɔnam mu atwe akra ɛde ama Nyankopɔn. Drivers fo a wɔha no mo nyinaa. Nyame nhyira mo. Ɛna OP Pharmacy. Yɛ madam nyame nhyira mo nyinaa. Ɛne Talent Restoration Academy ha no mo nyinaa. Aha so na so cabinet fo nyinaa wɔ Ross. Nyame nhyira wo. Sɛ mo nyinaa ma yɛ aso sɛ mo tie Nyankopɔn asɛm. Passengers nso a mo fa ɛyɛ car akɔ mo nim aso nyame enka mo ho ɔnhyira mo hallelujah. Yɛhwɛ yɛ kenkan nsɛm a yɛka yɛyɛ the team a ɛnɛ yɛfa ɛne sɛ Jesus the rock hallelujah. Amen. Na Yesu Kristo akɔ bepɔ no so ɛka nsɛm. Yesu Kristo a ɔyɛ agyenkwa no baeɛ no otu anamɔ ɛkɔ mmea ɛkɔkyɛ asɛm no yɛnti a ɔbaeɛ. Na ɔforo akɔ bepɔ no so a na enipa pii aka ne ho hallelujah. Amen. Enipa pii aka ne ho ɛba betie asɛm no abi. Na dakoro ana wɔde wɔn kɔɛ ana wɔka wɔn ahintasɛm bi hallelujah. Amen. Yesu Kristo aka nsɛm pii ɛde akyerɛ enipa. Na nsɛm no mu baako ana ɔka sɛ me nsɛm yi a meka nea ɔtie ma asɛm no wɔde ne bɛtoto ɔbanyansafoɔ ho. Na saa ɔbanyansafoɔ no ɔsi aban. Yɛka aban a English word a yɛde bɛma no ɛyɛ tower. So the wise man is building a tower hallelujah. Amen. Tower ɛyɛ ade a ɛwɔ yie paa. Ɛyɛ ɛdan a etumi ɛtoa so bɛyɛ nsia enum nson edu ɛne nea ɛkeka ho. Ɛna ɔkyerɛ sɛ the foundation of the tower is very integral. When we are building a tower, yɛsi tower ɛyɛ aseɛ no ɛna ehia yie paa. The foundation you are building the tower upon, and just wobɛtumi asi tower ne nyinaa na wasɛe usika. Yɛ maame nyame nhyira wo na ɔma wo twa hallelujah. Ɛna ɔka sɛ ɔbanyansafoɔ no bere a ɔto n'aban no a ɛyɛ tower no ɔno ɔto wɔ ɛyɛ ɛwɔ ɛboɔ ɛso. Ɔpɛ ɛboɔ a yɛfrɛ no rock ɛna ɔsii ɛyɛ abantenten no ɛwɔ so hallelujah. Amen. Ɛna Yesu Kristo ɛkyerɛ sɛ ɔsi wieɛ no ankyɛ ɛna nsuo kɛseɛ ɛtɔɔɛ. Ankyɛ ɛna ehum ɛtɔɔɛ. Ehum ɛbɔɔɛ. Nsuo ɛtɔɔɛ. Ehum ɛbɔɔɛ. Ɛna ɔma ɛte aseɛ sɛ ɛbɛbɔ abantenten no ɛbɛbɔ aban no ɛyɛ power no. Na aban no anwɔ so hallelujah. Amen. Hwee anyɛ aban no. Aban no etumi egyina hɔ pintii. Ne nyinaa ne sɛ wato awɔ ɛboɔ ɛso hallelujah. Amen. Ɛna ɔsan ɛka ɔbaako ho asɛm a ɔyɛ ɔbakwasia. Na ɔsi ɔbakwasia no ɔno ɔsi ayɛ aban no ayɛ power no. Ɔno deɛ nea ɔyɛ ɛyɛdie wankɔpɛ ɔbotan so na mu ɔkɔpɛ anwea so ɛna ɔkɔkɔto aban no ɛwɔ hɔ. Ɛna Bible ɛka sɛ nea ɛyɛ ɛyɛdie ɔno ne tia no nsuo kɛseɛ atɔɛ ahum atɔɛ asoɔkye ayi ne ho adi. Na nea ɛbɛyɛ ne sɛ ɛtumi ɛafɛtee no.
ankyɛ na abantenten nyinaa ɛbɛhwee fam ɛhwee ɛfam no ɛna ɛsan ɛkunkun ne so na sɛ wohyɛ aban a ɛtoa so bɛyɛ edu ɛtoa so bɛyɛ nsia nso a yɛn bi sa wo sɛ wohyɛ a ɔbɛtumi anya nkwa na menyɛ sure sɛ ɔbɛnya nkwa na kyerɛ sɛ ɔwuiɛ ɔbɛfo abrabɔ no tie yɛ na ne nyinaa akyiɛ ɔbotan no ne Kristo hallelujah amen ɔbotan na ɔbɛnyansafoɔ no too no abɛn wɔ soro no ɛne ne Kristo ɛnti sɛ sa wowɔ hanom na wo ne Kristo menim baabi a wonam sɛ wonam ɔkwan foforɔ so na nyɛ Kristo deɛ no a ɛte sɛ deɛ na ɔtoo no abɛn a ɔtoo ɛwɔ anwea no so no ɔbɛfoɔ baabi biara ɔwɔ bi a ɛnnɛ yɛbɛsrɛ wo sɛ te woabɛn ɛwɔ Kristo so hallelujah te woabɛn ɛwɔ Kristo so adwuma a wɔyɛ menim deɛ wode wo ho akɔdɔm no a wɔrekye mo afiri bane ma wɔte aseɛ sɛ ɛmmoa firi Yesu Kristo hɔ hallelujah Bible sɛ sɛ Awurade ansi ɔdan no a ɔdansifoɔ no ɔyɛ pa ɛnyɛ anɔpa a ahomakye a yɛsɔre ɛde kɔ yɛ nnwuma so a ɛna kyerɛ sɛ yɛbɛti yie na mmom ɛyɛ owura bi a wonim ho a ɔde yɛdeɛ honhom ato no hɔ hallelujah ɔno na woto nnipa nsɛm sika ne dwetɛ nyinaa ɛyɛ Onyankopɔn adia hallelujah na menhyira no baabi biara motie Nyankopɔn asɛm enti menim ɔkwan a wonam so ɛnɛ yɛ message na ɛbɛre sɔ yɛasɛm no nyinaa ne sɛ to bɔ abrabɔ no wɔ Kristo so ɔno ne ɔbotan no hallelujah yɛasɛm nyinaa ne sɛ baabi a wɔ bi a twane fa nwoma Kristo yɛasɛm nyinaa ne sɛ wompɔ abrabɔ no wɔ Kristo mu a ɔbɛma wo daa nkwa one revelation a yɛnya wɔ mu ne sɛ neɛ ɔtoo no aban wɔ anwea so no ɔhyira owuo which is death ɔkɔhyia owuo na neɛ ɔtumi too no aban ɛwɔ ɔbotan ne so no Nyankopɔn adom no ɛyɛ eternal life onyadaa nkwa hallelujah onyadaa nkwa hallelujah Bible sɛ ɛtwa sɛ onipa ewu na owu akyi no atemmo ɛwɔ hɔ de ma wo adeɛ biara a yɛyɛ wɔ abrabɔ mu anamotuo biara a yɛtu ɛwɔ abrabɔ mu yɛ plans nipa wɔ plans ɛmene bi na mekae na yɛkɔ Cape Coast akɔyɛ program ɛwɔ hɔ no na yɛfa ɛyɛ Toyota foɔ mo kaa yi bi baako edwane yie paa yɛtimu sweet yɛduru Nyameransa junction ɛna kaa bi crossing yɛn oh Jesus ne kyɛ sɛ saa pɛ mi fon foforɔ bi a matɔ mi kura fon ne mu kyɛ sɛ abɔfra kura akyi fon a menyɛ sure sɛ mene fon no ɛbɛma no but ɛkwaako a fon no akasɛ fii bi nsɛm no na menim ɛna mehu sɛ wiase nneɛma a yɛhwehwɛ nyinaa no wokɔduru ɛyɛ bea a wɔwuro wɔ a saa nneɛma no nyinaa ɛho ni mfasoɔ yɛntumi mfa nkɔ biem fon no kura me nsɛm mehu yɛ no magya mu dadada because nea aduru no yɛahwehwɛ yɛn kra ho adwuma kaa ne korɔ se yɛn a panyae na yɛhyɛ nwura bi mu ɛwɔ Nyameransa junction hɔnom baabi gate nyinaa wɔ ɔke na madam bi ɔte yɛtitie wɔ sɛ yɛ agya tɔm bɛhwɛ ne nnipa Nyankopɔn na dom yɛn a yɛtumi nyaa baabi ne yɛn akwaako a menyaa baabi hwiri faayɛ no Nyame n'anim ɛna ɔmoto yɛ aboaeɛ a obiara piepie na hɔnom na sister bi a bra yɛrekɔ no n'ataade a ɛhyɛ no paa we are very papistic a high level ɛhyɛ no paa heavy life ɔbaeɛ ɛna me no mo ɛka Nyame asɛm kakra ɔse sister ɔse brother Nyame agye me Nyame a wagye me ɛna ka mede me ho ɛma Nyankopɔn amen na menkɔyi nyinaa magyae ɛna na ɔkyerɛ sɛ anamotuo no nka ɔɔtu no na nyɛ anamotuo papa ɔkɔ ne client bi hɔ ɔwɔreyɛ na nsuane ne hyehyɛ hɔ every weekend na wakɔhyɛ ne hɔ no na waba
the plants oh almost for plants plants in the pimono ebi beach a lot of plants but enka owuo ni ba no it will cut off the plants na echie no atamu asa atamu na ya ne obawa odi ma brabo abeje amen enko nyankopon de ma ho wo brabo ya abofra ade abayi so mpani fie so. We have 3 stages in life. Ya wo bra aya abofra stage. Ya wo ne nge oya abofra a first stage in life. If you know what you are at the first stage ho. What about the true youthful stage? Bra emota ewo huye. Wonam sisi wonam so. Na you to me no ye bribipa. A youthful stage. Obi on man youthful stage na we free mo. Obi on accident to be by and I say akasaman so baby and nipa almost about 40 to 80 na omunyina ashikwa. Omunyina our plans in life. Obi on the plans on abrabom. Obrabani no on the plans or ko aba on the plans. Na so na onni mo say appointment bi honum ademano asamra no na okwa free mo orofo a wotie me na biara ho sister brother auntie na biara ho wa so atie nyankopon asam owu akiro atonnu ewo hono enti na wasa wo to aban no Kristo so ewo ahanum asase so eni ewo another level a eno no old age obi on man ka owo awaya ababawa na wosisi na wofuso na ne ho ye fe na in the old age me no eni e mama yete me am wa ha be say adwuma na me ye adwuma ho airport na ebi o ababa full flight na sa ye yi amafra ye mamu ndiki ye yi mafra afri kiwu mu na ye tumi amawo akontam na ye san hwemo na ye hu obo ya brewa untumi mani ndikiwu mu obo so ya kokora untumi amani ndikiwu mu na wo so no so kwanyi na afri honom iti abrabo untumi bofra mu na wasa beda na abofra obo ye free abofra mu wanyi afi wasa aba beda na abofra ke wasi ye yino afri mu orofo ni nyina ne se so stages ababo ni nyina onipa kiri free mu mani ye yie na enete yawo enkwa no ya di Kristo abra wo se bomoden se obehwehwe Kristo sister hwehwe Kristo akiri kwai na emre enni honom ebiem ya behwe ya kenkan sam atosumi ya hwe kenkan sam yensa pa na ya de enade adwumadie no aba ya de ke Francis Brown yankopon onhyiraw omo follow your life our Asa TV nyina ya me hyira mu nyina mama modern some of share ama obi nsaka bi o hanso abetumi akọ Asa TV Facebook baby na subscribe like your page ya come me ahoro e nyame asem mankrofo hallelujah ya show Matthew chapter 7 verse 17 to 19 Matthew ngoma no tinso enchichemu tunso weni dunkro Matthew chapter 7 verse 17 to 19 amen Sarana diapa biara so abapa sister tie asem ni ye pa o se Sarah ansuna diapa biara so abapa na diabone so ababone tie ana so diabone so ebe so ababone do watwe diapa entumi enso ababone diapa entumi enso ababone na diabone entumi enso abapa ana diabone so ibato momra ha mata dodo momra hanom we ya amma omodo mo asimo amma Kristo hallelujah oso betumi after am say wo moto na da che wonso na me betumi ayusu hallelujah amen odo homa Yesu Kristo ebia na okọ asore enye de bia na wo be kwotena nim ho asore ho na ya teach you so tumi sua ne da che wonso so ekọ ka asem no sani obi be ka ya obe ji Kristo hallelujah amen e ma cho so say
na diaboni so intumi nso apapa bro there be obia o so diaboni wo hoyi anya ade a diaboni e betumi aso abapa dabi yantu aso edunkon dia biara a enso abapa no otwa no digu ejamu dia biara enso abapa no sa dia no we be twa dia to ojam amen dia biara enso abapa no sa dia no obedi we twa no egu jamu we be twa dia to ojam I said dia no e waste life dia no as I say can tell so kwa and for so bia no I will say your super for sure hallelujah amen everybody baba wabaso abrabo ino ha obaye eya abrabo papa papa and yenya wo so ayi betumi aka se bratai yenya no so for sure menim baby a honam menim baby a wadu na diaboni entumi anso abapa ekyese se wo hwi what day no anwe ni mu na expect say ahum ni betu a obetumi agyina wo na so na ni osiri tan wo obotan ni so hallelujah amen o abaso papa otumi agyina hallelujah amen emi bi baba ya uye nyina ebe pie abaso a oso ye se oso abapapa eso da ban faso edi ama na unam na oso ababone ebia na obuabu ekura no na wo kire wo se ne atwentampe obuabu ekura no na wo kire wo se ne edi tuo ahye enipa nsam akoko jisika flo bi nsam eya ababone na wo so eya ababone na wo so ebia ye baudia e bro na wo tso a abapa ben ne betume hu se emfaso we ne nya wo so brother sister and then Jesus Christ e tshao abaso o ma yi bi pa e wo bofie amen abaso o yi bi pa e o ma ya wo abaso o di yi bi pa e ne dwane na fa ho ma Kristo hallelujah amen what to me aso abapa ya sheye quotation etoto wakura na yedi yan samni nyina abana wiye amen Matthew chapter 7 verse 13 to 14 Kofi yamin shiraw o shiraw pa why o shiraw bracho yankin kai munshen opon tetia no munshen opon tiatia ni mo sorry na opon a esono eko munshen opon tiatia no munshen opon tiatia ni mo na opon a esono eko a etre no ninia eko osayem no opon kase no de Kofi eno na ebi enipa eko osayem na won a wahye no mu no ye bi wana ona opon kase na eko osayem ni mo no emo enipa ye bi na opon tiatia ni okwan hiahia no ninia eko enkwam na opotia no ana okoye wuhie bia no ano na eko enkomo na won a wohunu sa wona ohusa okoye no esa amen enu ano no ajai ana ya ba otia se ba bi bia wo ama wiase anichie no ewia bebre menni enipa dodo achi anya bone your dickness na me show sons of God Benjamin China afi no aba Benjamin Chen aha nyame shiraw ye wo ma bebre a na tan wo de wo wasi ho ba Kristo hallelujah e ma bebre wo de wo wasi ho e de ama Kristo o ye atuma de ama Kristo dickness bra bra me hu we mu nyina ye motivation to you as one so betumi aye atuma no hallelujah amen nyame shiraw sons of God much forward good we on match ma bronsam o match ba nyame bronsam wodi wi awasa boani aguso wi a ohu ba bia ofa o match e dia ma nyame hallelujah amen
enti ya kenkan samna otwa emfoni mienu ana me pasa usi wotan no wa Kristo so you build on the rock. Hallelujah. Amen. Ade ba ko ne se usi bibi wo opotan so a enafom e wa se wo pai obotan no obotan na ye pai no enafom wo le okwadufo a utumi nsia wo obotan so efisa wa se wunya mra ba pai obotan ni yie no tumi asi odan no wo so okwadufo no de ohunu anua na otin me dase abra no wafa ne koro wanam ohunu anua na o se a we de me pai bibia eno ase bisia no na so na woni mo so ensuro bi a beto na woni mo so atamu bi wo ha de ma no dakoro afi atamu ni be hia no na ho yira no saka no se de no ho yira no a chese ka o papa ya bo a chese ka o pai abo no brother sister baby bia o bra ye di asem e ba wiye no eni papi ena nam okwan kase ne so okwan kase na edi nipa ko oseye mu no emratie pi na mu emofra pi na mu asugafo pi na mu awarefo pi na mu because ahode e free so mempa o she ahode e free so but ye not say Bible says okwan no akọ oseye mu akwan bi ti wo nipa mu so na so awiye no ye owo. Amen. Ebia no bi acha ye konko tifika ye bu fashion ba ko aga akyewo but for anamotu na otu no na ade ko owo mo another enkwan ni bosumo enkwan ni conformo enkwan ni obi biara mo enkwan o Kristo mo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Na ne nansa so otu sori afiri awuvom me nim ni ade ato asere ebia no akwaje bansere me nim be bia okoye aya che se hanom de ehon ne ye jepan bowo and sister jaisa ade ne to na fa wo ba Kristo. Amen. Se amiri be ba ni obo wo do ma o maame no o maame wo de bansere na wasere aya dan na afa de wo do ba bi se o ko pa bansere o pa you come naked. Sana ndidi baba you go naked. But near here no okra na etu mu no okra no ho adwuma wa ye okra no ho adwuma ana enti ye dey ba we ye ni gira na se fa ekwan da ye ahoye hia mu no okwan na unya fa Yesu Kristo so wo ade no okra kwagefo pe na ye tie ne se wo ba be Yesu Kristo dia. Amen. Owo na mo tu anya wo die piem yes. After you walk under instruction, so you must walk according to the rules of the military. Utmi more rules. Entering Casam will put back on her, Messako Fabiat Atasho, the watcher me another dwarf Hokaka. Utmi Conqueror Adiano. Hallelujah. Amen. And then Yesu Kristo Paul. Me ultimate car, Michael Asante. I'm here to the ASA TV. I'm the officer of the Church of Pentecost, North Carnation District. The Dickie Yanko points out. Maybe I will be a mammy out to a numono. Or to a number cono. Would you not be our Henry? Minimum say, and now so pepper, or to a number quama, mammy, what moto? What to power? Also hallelujah. Enti dia wo pese woto otonyo ba ko wia baby awo bia obeba be fa Yesu Kristo se urade no nkran kwagefo ebia wotikam ho be peja won sawo ho o so ho ras fo doso munyina me chia munyina boss to fro no kwafo no to ya chia munyina wate ya chia omunyina obia iwope na fa Kristo enti no tonyo ba ko ema wo. Amen. Asubedi kukru asase bausu sewoni Yesu oni ujrabia wohi asubedi kukru asase bausu sewoni betiti egu
asamaba uchina pia wohe uchina pia wohe sauni Yesu uchina pia wohe uchina pia wohe ni adafa uchina pia wohe na sauni Yesu uchina pia wohe osubeji kuku asase beuso esroma betiti ego sadano na asamaba osubeji kuku asase beuso esroma betiti ego na sadano na asamaba uchina bia wohe odofo uchina bia wohe sauni Yesu uchina bia wohe. Amen. Uchina bia ewo hefa se wonni Yesu Kristo a wo hwehwe wakoma mu asemi a eba ye Bible meti ase se okwai ba ko peso ene ye de ko so ahima ni Kristo na okwai a de ba nam so ne se bela wo de wakoma agye asem kan ye di no odo wa no be pai mu aka akonkwa gie mu hallelujah enti bela wo agye asem ye di no afei wo de wa no be pai mu aka baby a wo bia a person for Yesu Kristo se we rade no kan kwagefo ebia na otika mu ebia wo soro ho ubetumi to anamo abahanom eye opanso a ehonom anso betumi apagya wonsa awo hanom ehonso ebi wo soro ho meni hanom mo meni ya na awo hanom nyina nyame nhyira mo wate won nhyira mo mpagya mo nsa na yanka apam ensam no baby amawo bia jack enfare wate na mibere baba odo homa to kwaku so ne kwaku ade anko I said work out your own salvation with fear and trembling. The camera be a call polyclinic akwa kan nyame asem wo ho na be jack ya call me who raspa who senior rasta na betty pa o to say we are day wa picture na de yi no we are day pa ya call ne kan nyame asem ne no fofo wo ho afa na senior akobiri ba bia o picture ne nsa enye yie o hye na ni so na ekuno Bible says precious onyankopo ene ne tene ne kai embra atichie ho hoi eno ne so se uye ne osuma wo na twuma o efise mbiribire baba onipa entumi nyebre bia afa no eduru ba bia opagya ne nsa enye yie na otene ni ana ye ne suo nko a enna enko wo nsami enna otumi kɔ abai da bia metumi ka se asɛmie no pɛ na ye ntumi enyi ano da enipa bewu ene da nyankopɔn beba obia ntumi nyi ano professor ntumi moa yakoya mampani ho so moa ye da nyankopɔn beba onim ana da ono mpo be firi mu onim enti da ne da nyina no o se ye kra ho atwuma hallelujah pagya wonsa be bia wo a oti yosome hallelujah kasi another day Jimmy did say Yesu Kristo onyankopon eba onyankopon ba me bone entina obewu de ma eno tina obewu ma me bimbu entina onyane ne afiri awufuo mu entina onyane fi awufuo mu efiri enare koi me ni Yesu Kristo ebe nante me kwanda nyina enti erade boa me Erade boame. Amen. Bonsam kasia fama Kristo bonsam. Senior bonsam. Ye dikenia do bompaye. Hallelujah. Ya ma me nyame nhyira pa. O nsema obo ye nyame mfa mfie dodo anka mfie ho ate. Amen. Anka mfie ho. O setie eye chen aforebo. Hallelujah. Enti ye dikenia do bo empire. But yes, some over the Church of Pentecost. Honor me wo. Yes, I at ASA TV. I know until I Facebook. Who search ASA TV. Ya wo ho ya come mia baby be pray. Edi nyame asam e command crop 4. Obetumi asearch e wo ho.
baby a wonsa ebeka yen hallelujah asa TV ye wo whole life it won so sorry a o ginyame etum yie enya asori bi akeke rehwe abana amosoma obehu se ayaba papa anase aba boni asori bu o sofo no mari nyina sa ya ne yere no enya sa asori no ene ye kire se ko asori a onim nyankopon hallelujah na oje eniama ne di pa into ofo adri the remember your dikin your number is 0243 235019 0243 235019 beneath the Michael Asante Elder the Church of Pentecost into the water also bet to me abamadi na offering bet me near to come on Nyamishra Apostle Mike Etru on the Carnation area head Profo bebre e follow in life Nyamishra wo nyina dikin of fani nyina e wo dia. Praise the Lord. Yada nyankopɔ si sɛ ya papa ni ya kasa. Oti sama ya papa ekaye. Niema ye ka nyina ne sɛ emere ni ho ene emere ni ho ma ni pada se ni e wasase so. Ni wanka nyina sɛ wonam sase so na onsa enka Yesu a na kyerɛ sɛ yenim dia wo ya wasase so. Obepe ewiase ma japade nyina achi. Na echire na owu a na wanya bebepa ama wo kra. And he said, Bible our Hebrews chapter 9 verse 27 said, "Etwase prekope, enye mienu enye miensa, na prekope ne owo na ti no atembo ewo ho. Ebebu ate obi biara, de odu ni podia ebeye wasase so. Enti sa wo ti menka, medikai afro so obi yare, so obi wa manie bim, so obi wo tibie bi mu awo petam ha. Eki mekanda ebebo paya ma no. Yesu Kristo aye bobro wo fo Nyankopon. Ono osayare a ekwa embabio. Onje udama, onje sika bia. Obeto. Enti abati a wutie me. Ebia no na spiritual problem bim. Ona mo ha bim. Ona tibia bi ma enya ense. Na wo se wo de ewiasim ayerebe. Wutimi nanti ewo wiasim. Akodu ba bia na ebi se ense akonfo. Esa se wa nanti wasase so wa bre. Abati ababawa. Papa no obi ni nisa obi eye juma sikato ni sama na yera bra ye bebo paya ma Nyankopon bebo fo Nyankopon se obesa yare obejo awo tu afa su sa yare baby awo yare uti na yo baby chese ade bi ayo bi abra e bebo paya ye be fi akodo baba ye be 5 minutes na answer no ye bebo paya so obi wo hana ni sanka Yesu a etu be kamra lembo no ada ya papa akasa bebre ye de ye wo hase ye bebo enti bomo ne se obetu be ka aba ebia na o person for Yesu bra be hu ye nembo bra be hu ye nembo ye ba paye wa kwaisha ye wansa na Yamishra. Yes.
Abantia Ababawa Wati Yanka Anope. Yes. So Tiasi Yabon Paye. So Tiasi baby Oshebia, so Tiasi Yabon Paye. And I did our prayer about Putemha and Anope that was say. Amen. Yawaya Abu Adeni Tiasi so. Yes, Lord. Anope we got our tea Yabon Paye or Yesu de Musa. Yadi Asapaka Abawi. Sabi wo ha amanie tibia bia obi a wo mu biara e ba mpa ye wo Yesu ne mu se awade fa wo sa eka no amen awade fa wo sa kare na sesa no asase wo ye bi da Nyankopon no oh yes Lord ya mba ha keke yes ya ba ye se awade odi ye ni ogie sonko ebrem amen ema o ma ti ye kai yes so bi wo tibia bia enga fata ema wo ti Yesu di nti awade ma no antono amen ma honor agrisacha amen esa so ye bebre ofo Nyankopon tumi ade nyiraye awade otumi ade na ye da wase anopo afi ye bon paye so bi yare e opetem ha di ba ko pe Jesus Christ yes and na yare abaha di Jesus Christ and na yare abaha awade sayare nyina ha awade sayare nyina amen awade sayare nyina amen awade sayare nyina amen if I don't know as I say, I'm fatal. I say, so obey to the Ankoya. And the message of the name Jesus. Yes. Amen. So, to me, at a summer. So, who will be at a summer? And I did to me, Susan. Oh, already. Mount Sasso. Amen. Mount Sasso. Amen. Najin if it's a 2 minutes. Never you yes, Emma. Amen. I say, so obey or Petama. No, I am Pejuma. No, I Juma. No, call up and down. And the mention of the name Jesus. Already Emma is a Chenembra. Amen. No, Juma Enge. Amen. No, also Embro. Oh, yes. So we will have on Satya. Oh. Edidio Bakope. Yes. Edidio Jesus Christ. Yes. So we will have 2 hours and more. Your boy, sir. Yes. I want to say, you're salon. Amen. So we will have also here. Edidio Bakope Jesus Christ. Yes. Yes. If you are to us as you are, why are you here? Yes. I want to be person. Yes. I want you Sama. I want you Sama. Amen. You Bakupe. I said, Petama, only up on the side of God. Yes. I want you to present the phone about what you should do. I want my name is Sisa. As I see about Petama, I'm going to Sisa. Oh, which me, I didn't know. I've been going for over now. I want to call Alcoba. Ask your people. Ask your people. Oh, you know the property. Oh, overtaking. Yes, I pray. Oh, yes, you didn't say. I want to buy this at Tamala. Never let him go. Carry your home. Never will you call him as you do. Oh, Petama. Oh, where are you? Yes. Where are you? Our cavalry. Oh, the horse are Adukunum. Oh, where are you? I don't pay the was. So I was saying, what about Boye? What was that here? Okay. Oh, where are you? I don't pay the was. I will not pay my ASA TV before I buy. So I already empress I go higher and higher. Oh, you should be. Your Bible is say, you met so, you are supposed to I'm a for when you're doing no matter. Oh, where are you? I will pay. I will not meet her. Any so go amen. Amen. Mama, we can say amen. Amen. Rabbi, your papa so ase. Order Michael Asante. Order ASA TV. And then I see the brain. You then I see your papa. Area head. Apostle Pamela Michael Entry. You then I see. When the wire amaye. Uncle say do your entire as I said, oh no, Elizabeth attire Chamana Quetri, Uncle attire chi. And there will be Piasi. And I'm not going to Oceano. No, somebody, so we need to management on you. Now on your Ambroso. Now, me, Piana, me, I was a Pacamiki. Why, yes, I say, me, Brio. You are not in a never do all of them. You are making a $7. I feel so. You are coming on, they say. Also, HST on Facebook. Set you off a fire, not like here. ASA TV, like here.
na ade biara program bi a bɛyɛ biara wobɛhu anyame asɛm a yɛbɛka biara wobɛtie na wo so woanam kwapa no so onyankopɔn ɔhyira wo. Amen. Amen. Praise the Lord. Adiam Rebecca Adi actually Deacon Francis Brown. Nyame hyira wo. Nyame hyira wate. Nyame onhyira mranti a mo do nyame. Nyame onhyira wo. Ɛna maba wa ho fɛfo a ɔmo do nyankopɔn. Hallelujah. Amen. Yɛde ya ho fɛ nyina. Yesini Michael Yabua. Bra. Nyame hyira wo. We try na montuo na to say prayer opa senior nyame nhyira wo taya kire wo de mpa ye dendenden ataya chi nyame nhyira opa nyame nhyira wo na ya sister udin no ye usumoi in Church of Abeka Central nyame nhyira wo mo ya hokafo nyame nhyira opa me brother omo ha no nyina nyame enhyira mo nyina ebia na o share wo online we akwechire Canada US the dia people are following us live o pese so obi wa hanom na ya rabi tete no o ba so no be bompai hallelujah yɛm sɛ nyame ahoɔden ɛbɛgye free no me bibi biara mo hallelujah o pese o supporting this team na yɛtumi akɔso ayɛ nyame adwuma no yɛwɔ mmea bebree a yɛbɛkɔ yɛwɔ a lot of projections and vision a yɛhwɛ sɛ yɛbɛyɛ a bɔmmɔden wobɛtumi asupporte yɛn 0243 23 5019 0243 23 5019 ɛdin no yɛ Michael Asante ofumpe yɛbɛboa wo wobɛtumi asupporte yɛn ɛsɔ yɛ asene ama yɛtumi ahwɛ adwuma no nyame ɛnhyira hafoɔ nyinaa LAPAZ 4 nyame ɛnhyira mo tamale tama station nyame ɛnhyira mo nyinaa na ɔma mo adwuma ɛnya nkɔsoɔ hallelujah yɛde kee number so ɔde number ɛto dwa 02467 86188 02467 86188 Yama men so ono na tonwom ama yen tonwom pa enwom to anya se wo baba wonu mu ke o aye obi a wanya mmere oni nyame anya mmere so ahu anya me adom no tonwom ama yarefo wo nyina esane wo obetumi I invite no o program ase we recommend na ma wo sofo ha na wabatunum awo ho convention nyina wo frɛ na mo nsabeka no ɔde ne number to edwa ɛde ama wo 0551 288 104 0551 288 104 Nyame ensure me am the no say 0243 23 5019 and one ASA TV number eso Nyame ensure mo nyina onsure bronum hafo nyina e mo adwuma enya nkoso we are taking the group for Christ. Thank you.